Mese saa 24 hour economy policy no, sɛ ka me ne Bawumia a, anka me ne Mahama bɛtena ase ne yɛn nyinaa yɛ adwene adeɛ no ho ne yɛayɛ abom. Wate ase? Na momfrɛfrɛ Peace Council mu ɛne National Chief Imam mu ɛne Speaker of Parliament, momfrɛfrɛ mpanyinfoɔ no nyinaa na yɛntena ase ne yɛnyɛ national dialogue ne yɛn implement adeɛ no. Mama wakɔ aba, wɔfrɛ me Adwoa Sechin. Mesrɛ na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, 7th December 2024 yi, yɛyi n'anim sɛ yɛba bɛto aba ɛwɔ Ghana hanom. Na 7th December abato no yɛbɛto no, menu mmienu nyinaa di adanse sɛ mu bɛyɛ den kakra. Nea nti a mu bɛyɛ den kakra ne sɛ NPP a currently ɔmo erule no, ɔmo ɛkyerɛ sɛ ɔmo break 8 no. Yɛn nyinaa nim sɛ Ghana ha yɛto aba every 8 years biara, but NPP fo afi ɔmo ɛkyerɛ sɛ ɔmo ayɛ ndwuma pa nti ɔmo break 8 no sɛnea ɛbɛyɛ a Vice President Dr. Bawumia ɛba bɛtoa nneɛma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayɛ no so. NDC a ɔmo nso ɛwɔ opposition, ɔmo ɛkyerɛ sɛ ɔmo atena opposition akyɛ, nti no ɛsɛ sɛ by hook or crook 2024 abato no ɔmo ewini. Na nea nti a emu ɛbɛyɛ den kakra ɛne sɛ ɔmanpanin dada Mahama a NDC fo ɛde no aba no, wabɛyɛ president da ɛne ehu deɛ ɔbɛyɛ ne saa. Nti no kame akɔyɛ sɛ Ghanafo bebree na ɛreject no, ɛna NPP fo nso sɛ ɔmo ebreak 8 no, nti 2024 abato no de emu ɛbɛyɛ den kakra yie paa. Na ɛsan sɛ NDC fo by hook or crook ɔmpɛ sɛ ɔmo win elections ne nti no, ɔmo ato amanfo egum, ɛna ɔmo yɛ propaganda, ɔmo tu mfuturo ɛde egu Ghanafoɔ ani, ɔmo ɛka nsɛm a abusuafo anim. TikTok koraa de ɛyɛ tan kɛkɛ. There are these two guys a wɔn kasa de ma NDC amayoko no ɛwɔ TikTok, na ntoro kyerɛ sɛ nsɛm na wɔn ka no bum bum bum, nnokware bi anim, nhu ne left from ne right. Nsɛm a wɔn ka no nsu nim abɛ bi anim, but wɔn ka ɛna Ghanafoɔ bi nso agye adi. Saa boys yi ɛkyerɛ sɛ His Excellency Nana Addo Akufo-Addo abɔ besia 60 billion a wɔamfa nyɛ hwee. Ghanafoɔ bi agye adi. Ɔka no wɔ live na ɔka na amanfo gu ase, ɔmo bɔ n'abaw so, eyi Nana Addo abɔ besia 60 billion ɛna wɔamfa nyɛ hwee. Eyi Ghana hi na yɛkɔ yi, Nana Addo adi yɛn awu. Ɛna Ghanafoɔ bi a wɔn aburokyiri nso esusu sɛ ampa His Excellency Nana Addo Akufo-Addo abɔ besia 60 billion a wɔamfa nyɛ hwee koraa na wawa ate bi da. Nti Nana Addo bɛyɛ president, Ghanafoɔ yɛbɛhwɛ Nyame anim aka nokware sɛ papa nyɛ hwee. Well, Ghana ha no, yɛwɔ obi mu wɔ hɔ a wɔn mpɛ researching, wɔn mpɛ reading. Mpo wakɔ akɔhu no, ɛsan sɛ ɔpɛ sɛ ne party ɛbɛn nti no, ɔbɛka sɛ His Excellency ɛnyɛ hwee. Na mebisa sɛ, are we building Ghana or yɛn selfish interest nti, anaasɛ we are building political parties? Moma yɛnka nokware. Na saa mmerante mmienu a wɔn kasa de ma NDC amayoko ntoro wɔn twa de nyɛ ntoro ketewa, na nsɛm bi wɔ hɔ a waka a, ɛsiane sɛ me nso meyɛ Ghanani a mepɛ sɛ ɔman Ghana ɛkɔ n'anim na yɛn nsa nso nkɔ n'akyi nti no, sɛ nsɛm a wɔbɛka no nyɛ nokware a, na wabɛka sɛ nsɛm no ɛnyɛ nokware na propaganda na wɔyɛ na ato ebi mu tirim no, ebi obi te a ɔbɛsesa n'adwene because yɛpɛ better Ghana. Abusuafo, mmeranteɛ wɔn ɛyɛ wɔn communicate ɛde ma NDC amayoko ɛwɔ TikTok yi, mehwɛ baako ne video, ɔse ɛyɛ Nana Addo n'ano a odi ne ɔfrɛ no sɛ ne birthday a wanya 80 years yi, obi ne panyin a ɛnte sɛ aberante yi akɔ akɔfa His Excellency ne picture na nsɛm a ɔka no nyɛ nsɛm papa, na ɔkyerɛ sɛ His Excellency ɔbɔ ne dua sɛ ɔntena ase yi nkyɛ na ɔmɛhu bɔne a ɔde ɛdi Ghana na ne ndwuma ɛbɛdi n'akyi. Na ɔka na ɛyɛ mesere ndwuma no ɛbɛdi His Excellency n'akyi na onim ndwuma korɔ ɛyɛ ndwuma pa because papa no wabɛbɔ no ho mmɔden. In fact, he's the best president Ghana we have ever had. Aside politics na propaganda na moyɛ no, momfa nto nkyɛn, Nana Addo yɛ the best president we have ever had. Mɛkyerɛ the reason why. Nti a afei nso ne video baako, ɔsɛ ɛyɛ 24 hour economy na NDC fo sɛ ɔmo de ba na ɔmo ankasa ɔmo hu explanation fɛn ma yɛ. Ebi mu sɛ yɛbɛdi fufu anadwo, ebi mu sɛ ɔbɛkyɛ light anadwo, ebi mu sɛ awodomi esie hɔ yɛbɛyɛ, ɔmo bɛyɛ adwuma 24 hour economy anadwo yi na ɔmo bɛsie fun ne. Nti no aberante yi kyerɛ sɛ NDC fo nim yansa, nti Vice President Dr. Bawumia a ɛnna wiase afa na obiara de digitalization ebu ne man sɛnea ɛbɛyɛ ɔman no bɛkɔ anim no, mo de nkokɔ ketenkete. Ɛna yɛfrɛ no sɛ fufuo anadwo a mode bɛbu ɔman no, His Excellency Vice President mbra mo mu hɔ mbɛgye 24 hour economy ɛmu nyansa no bi. Na nyansasɛm bɛ na moka kyerɛ yɛn? Ɛna afei nso mekɔɔ ne live ase na ɔse His Excellency wabɔ besia 60 billion. Na saa 60 billion no ɛna megyina hɔ aka na obi a wate atɔ ne tirim no waka sɛ okay, maate deɛ a ɛne na sei na ɛte. Ɛnyɛ nokware, His Excellency ɛmbɔ besia 60 billion. Ɔmanpanin dada Kufuor, abere a ɔrefi Ghana akonnwa so no, ogya Ghana ka 9 billion. Ɛna ɔmanpanin dada Mahama ɛbɛfa no 9 billion ɛde ekodu 122 billion. Mɛka sɛ ɔmanpanin dada Mahama ɛbɛfa no 9 billion ɛde kodu 122 billion because NDC fo mo ɛna mo claim sɛ abere a Owura Atta Mills a wɔanya ne baabi kɔ ɛyɛ president no, wanyɛ hwee, because project a ɔyɛɛ ɛwɔ ne pɛn so a Fofi Antoata a ɔde efiri mu a ɛyɛ ne predecessor ɔmanpanin dada Mahama ɛbɛto aso no, saa project no mo ka mo nka ɔmanpanin dada wɔanya ne baabi kɔ Owura Atta Mills nka ho. Mo kyerɛ sɛ nneɛma ɛkɔɔ so ɛwɔ NDC pɛn so at that time ne nyinaa, His Excellency ɔmanpanin dada Mahama ɛna ɔyɛɛ, nti ɛka no ɔno nko ara ne din ɛna yɛbɛbɔ. Nti ɔbɛfa no 9 billion ɛna ɔde kɔdu 122 billion. Ɛna His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nso ɛde efiri 122 billion ɛde akɔdu 500 billion. Now yɛmfa ɔmanpanin dada Kufuor ne de no koraa ɛnto nkyɛn. Sɛ wote 122 billion a ɔmanpanin dada Mahama ɛbɔɛ no efiri 500 billion ne mu a, besi a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo abɔ ɛyɛ 378 billion. Now saa 378 billion no, yɛbɛkasa His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo koraa de besi a wabɔ ne sua. Obi bɛkasa waba wafa nkɔsi asɛm kɔ no wa because nsɛmhu na wɔkeka no, nyɛ nsɛmhu na mɛka. Ɔmanpanin dada Mahama a ɔbɔɔ besi 122 billion na ɛdɛ na ɔde yɛɛ Kotoka International Airport Terminal 3 no ɛna ɔkɔsi ɛde esi hɔ. Ɛyɛ Legon Hospital, ɔkɔyɛ expansion, one start beginning ɛna ɔde kɔ wie. Ɛna afei nso Ridge Hospital ɔyɛ expansion. Now yɛnhwɛ sika a ɔde ɛyɛ Kumase. Ɛberɛ a wɔn nsu so wɔn pɛ airport, international airport, ɔmanpanin dada Mahama ɛde bulb ɛna ɛkɔ hyehyɛ efam. Bulb na ɔde kɔ hyehyɛ efam wɔn mu ɛka wɔ bɔɔl mo nkɔ kyɛɛke, wɔn bɔ ɔka US$29 million. Now Legon Hospital na wɔn yɛ expansion no, wɔn bɔ ɔka $215 million. Ridge Hospital expansion na wɔn yɛ no, wɔn bɔ ɔka $250 million. Saglemi, 200 million wɔawie. Sugar factory a anwe ne sisi Komenda a Captain Smart kɔhwini dabraba ni bɛka kyerɛ yɛn sɛ sugar factory na ɛyɛ adwuma yɛn de yɛkra sugar ba no, ɔmanpanin dada Mahama sɛ ɛnyɛ aboro ɛna ɔyɛɛ yɛ anka by this time sika tuturu di a yɛkra de kɔ ɛkɔ yɛsoa ɛde kɔkra sugar no kɛnyɛ ade anka yɛyɛ saa sugar factory no. Ɔde 35 million Ghana US dollars ɛna ɔde kɔhyɛ mu. Kasoa overpass yɛ wɔ hɔ yi, wɔn afa saa Kasoa overpass ne so no, sika ɔmanpanin dada Kufuor ɛde yɛ ɛyɛ US$178 million. Ɛna ɔmanpanin dada Mahama expansion o, one start from beginning ɔde kɔ wie yi o, expansion, expansion, renovation, renovation. Hwɛ kaa o boy. Now His Excellency ɔde ayɛ free SHS. Hwɛ free SHS, ɛka His Excellency abɔ ɛnyɛ ka ketewa. Yɛmfa nsa abɔfra biara etua 1,000 Ghana cedis a, for the past 7.5 years mmɔfra His Excellency ahwɛ wɔn sɛ 1,000 Ghana cedis a, calculate na hwɛ ɛka His Excellency na Addo Akufo Addo abɔ mu. Bisa mpɔ sɛ sie sika no His Excellency ɛfa ne he na ɔde yɛ free SHS no. Stadium, His Excellency bɛyɛ president na yɛwɔ stadium two o sɛ one na wɔ Ghana ha. His Excellency S six a wa complete. Astroturfs na yɛwɔ two o sɛ three, His Excellency S more than 100 astroturfs ɛwɔ Ghana hanom. Roads, in the history of this country, president bie ni hɔ a wayi akwan ɛsen His Excellency na Addo Akufo Addo. De bia mi throw challenge de ma NDC foɔ no sɛ mohwɛ no, mo ayɛ akwan ɛsen His Excellency a, mo mbra na mo bɛka. Yɛbɛkyerɛ mo akwan a His Excellency wayɛ. Hey, mo nim akwan a His Excellency ayɛ? Wɔasi STEM schools from beginning to end, wɔawie. Yi blocks, ɔmanpanin dada Mahama 122 billion saa ɛka na ɔbɔ ne saa yi blocks schools na ɔsi ɔsi 200 community day schools. Osi mu sɛ 124 sɛ deɛ wɔn tumi complete emu 29 pɛ. NPP baayɛ, wɔn abɛ complete yi blocks ne 39. a ɛkɔ 40 because of free SHS ne nti. Wonim ka His Excellency abɔ TVET a Nana Addo school sɛ wɔasisi nsano dwuma a amanfoɔ anya bi yɛ, STEM school, science schools a His Excellency asi, railway, wakɔfa trains ɛde aba Ghana ha, one ambulance, one constituency, one ambulance. Nana Addo bɛyɛ president, ambulance na ɛwɔ Ghana sɛ na yɛ 15 15 nipa mu sɛ bɛyɛ sɛ three na ɛyɛ adwuma. NDC fo mo si dɛ mo shut up. His Excellency bae, ɔde NABCO a youth no enye bi enye adwuma yɛ. His Excellency etu ɔmo ka NABCO ne meka His Excellency boy mɛ calculate na mo de abrɛ mo. Ɔbɔ ka ɛwɔ NABCO ho. Ɛyɛ COVID-19 start yɛ, nneɛma slow down yɛ na NABCO for His Excellency ntu ɔmo ka. Ɛndɛ ɔmo so ɛdɔ ɔmo ano ayɛ twapia. Nana Addo de yɛn ka, Nana Addo de yɛn ka. NABCO efi hɔ a, nurses and teachers allowance, His Excellency aba abetu. Ɔmanpanyin dada Mahama wɔntua nurses na teachers wɔn di o. Drones, His Excellency ba wabɛ provide one student, one tablet. Saa nneɛma yɛ ama abɛbɔ yi, ɛyɛ nneɛma special president biara ɛnyɛ bi do. Ɛyɛ nneɛma special His Excellency nko aba bɛyɛ. Yɛfa no interchange, akwan, mefa sɛ akwan koraa de, ɔmanpanyin dada Mahama nso bɛyɛ bi ba wambɛyɛ wɔngyi 100 kilometres of roads koraa, ɔmanpanyin dada Mahama wanyɛ, but yɛmfa nka ho. Ɛba no akwan, ɛba no schools, ɛba no interchange a ɛbɛka market ne si, ɛbɛka sɛ president bi esi bi. Nti ɔmanpanyin dada Mahama esisi saa nneɛma no bi a, His Excellence nso aba abɛyɛ bi, but nneɛma ɛyɛ different ɛna ɛyɛ free SHS, stadium, astroturfs, akwan a Nana Addo ayi a president bi enyi bi da, factories minim koraa yɛfrɛ ne sɛ Ekumfi juice factory no ɛyɛ adwuma a saa juice ne dɛ no, tomato processing factory ɛdwo so, ɛyɛ fɛn ne sɛ tissue factory, potato factory, factories a His Excellence wasi over 100 factories ɛwɔ Ghana ha. Mɛnka nkyɛn sɛ mɛka nkwasi asɛm. Wankasa kɔyɛ kɔyɛ kɔna kɔyɛ researching na find it out sɛ nneɛma yi na His Excellence wayɛ na wayɛ ka 378 na ɔmanpanyin dada Mahama nso abɛyɛ expansion na renovation abɔ ka 122 billion a hwan ɛna ɛsɛ sɛ yɛsi ne hin wɔ Ghana yɛka sɛ ɔyɛ the best president. Boys yi ɛyɛ propaganda ɛna Nana Addo abɔ kanade. Muntie, Ghana yɛn debt to GDP ratio, NDC fo ɛbɛfa no 32% because ɔmanpanin dada Kufuor ɛbɛfa no 182% ɛna ɔde yɛn kɔɔ HIPC ɛna ɔmo de yɛn kakyɛ yɛn ɛna ɛbaa 32%. Nti ɔmanpanin dada Kufuor efiri so na G Ghana yɛn debt to GDP ratio na yɛ 32. NDC fo bɛfa ne 32 ɛde kɔ 71. 2014 ne yɛ wɔ in debt crisis sɛ etumi ekodu 71, 71 paa deɛ, from 37, 32 ekodu 71 a, ne kyerɛ sɛ yɛwɔ in crisis because ebi nsi da sɛ debt to GDP ratio ɛbɛkɔ 71. NDC fo mo de kɔ. Nti sɛ yɛka ɛka deɛ a, NDC fo ɛma na mo nke bi koraa. Now NDC fo so wɔn de pampers, gari, sugar ɛna ɛyɛ propaganda ɛna ɛde ɛyɛ politics. Beebi ewiase edu a nkura kɛse ɛde digitalization ɛyɛ wɔn kuro yie, digitalization etu wɔn kuro mpɔn no, Ghana de yɛde sugar, gari, pampers, pad ɛna yɛde yɛ politics. 21st century yɛde saa nneɛma wei na ɛyɛ politics ɛwɔ abra His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna n'abedi akyiri wɔn de drones, Ghana Card, mobile money interoperability, kyɛ sɛ nneɛma a wɔde abɛnyɛ ne ma ketewa na ɛyɛ move yɛn forward. Na ɛnde wonam a wobisa address, ɛnde wotumi yɛ transaction wɔ phone so ɛwɔ abere a wote fie ɛde sika to bank ɛyɛ sika. What are you talking about? NDC fo boys, wɔn yɛ propaganda ɛwɔ TikTok. Wɔn de gari na sugar a wɔn ɛkyerɛ sɛ His Excellence Nana Akufo-Addo ama na sugar akɔ soro, ama na gari ne bo ayɛ den, kenken ne bo ayɛ den. Nti wɔn nti bi da. Inflation, mo mbra na mo mbɛtie. 2012, July 2012 a Owura Atta Mills enya ne baabi kɔɛ a ɔmanpanin dada Mahama ɛbɛfae, at the end of ɛyɛ 2011 na inflation no ɛwɔ 8.8%. Ɔmanpanin dada Kufuor ɛbɛgye sorry, ɔmanpanin dada Mahama bɛgye ya na ɔde yɛn kɔ. Every year bia na inflation ɛkɔ soro. Inflation kɔɔ soro akɔdu 17.7%. 2016 Nana Addo ɛbɛfa no 16.4%. Nana Addo bɛfa 2016 na yɛreba no, Ghana fo bi ɛbɛdi adanse na Ghana edwane te sɛ deɛ na Nana Addo ɔte pɔnkɔ so. Nana Addo de kɔɔ 7.9 a ɛyɛ the lowest inflation a Ghana hanom president biara Ɛntumi anyɛ bi. His Excellency ɛbɛfa inflation 16.4 ne do kɔ 7.9. COVID-19 bɛbɔ ɔmo ewiase ɛkɔ soro a, ɛne yɛn ebɛdi adanse sɛ America o, US o, Canada o, ɛhin o, obiara ne inflation ɛkɔ soro, nyɛ Ghana nko a. Nti sɛ His Excellency aba bɛyɛ saa nneɛma nyinaa na Ghana fo, NDC fo, mo te social media yɛ propaganda, ɛka nsɛm nsɛm hu, nsɛm nsɛm huhu ne ti hu n'ano a, mo shut up na mo gyae propaganda na mo yɛ. Na sɛ yɛka ɛka ɛna inflation, nneɛma no bo, NDC mo pɛn so agriculture mo grow negative ne yɛn nyɛ aduane ndi. His Excellency by Planting for Food and Jobs, aduane bu ya na bɔɔde o, efiri akoto ɛkɔ sisa aborɔde efiri nkura begu Akra na ɔtɔn. What are you talking about? Mo nim nipa obu amambu yie na mo NDC mo nim amambu bo a mo pɛ power, nti ɛkɔm na ɛde mo atena opposition akyɛ. NDC fo, yɛbisa mo sɛ ɛdɛ na mo de ba? Mo nim ade a mo de ba. Awurade mi hia hyia no mi no asi NDC fo asi mɛmɛ mo nim ade a mo de ba. Nda nkokɔ bu nketenkete ɛkyena yɛbɛyɛ 24 hour economy, 24 hour economy so mo hu mu explanation na wo aberante wobɛtumi ka kyerɛ His Excellence ne nneɛma bɛdi n'akyi. Nsɛm a maka yi emu deɛ na nneɛma bɔne na ɛbɛdi His Excellence n'akyi? NDC fo, Ghana fo, hwɛ, NDC party na yɛ scam. NDC party no ɛyɛ scam, nti mo ne yɛ careful, yɛyɛ vigilant, because deɛ ɔmo paa ne sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba power. It's obvious sɛ power na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba, because asa de mo atena opposition for 8 good years, 7.5 years, na mo hu ade papa bi a mo de ba. Yɛbisa mo sɛ ɛdeɛ na mo de ba? Mo nhu, mo nka one policy.